Abusuafoɔ me mɔ bibi akwaaba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Ɛnɛ nso yɛasan nso adi nhyiamu ɛwɔ fidie mu ha se yɛda Twedeampɔ Nyankopɔn ase sɛ ɔde ɛnɛ nso ɛde afɛm yɛn. Na ɛnɛ story a me nsa ka ɛwɔ fidie mu ha se yɛn nua baa bi ɛde n'asɛm abɛda ɔhene ni ɛwɔ ahemfie nkɔmɔ so. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɔkɔhyiaa bɛrima bi na bɛrima no pɛɛ no no ɔse ɔmpene so. Na bɛrima no wohu sɛ mmarima deɛ woka kyerɛ wɔn sɛ ɔmpene so a ɛnyɛ sɛ ɔngya wɔ hɔnom a o, ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛ force nneɛma bi na wapene so. Eti bɛrima no nso ɛne ne gu so akasaeɛ kasaeɛ na yɛn nua yi ɛpene so ɛna yɛn nua yi ne ne twe mpena. Na asɛm a yɛn nua no de aba fidie mu ano sɛ ne dan time aso. Waka kyerɛ bɛrima no sɛ ɔnrent dan ma no, bɛrima no sɛ ɔnrent dan no ɛma no. Si adeɛ relationship no ɛyɛ contract. Ɛyɛ contract because mmaa no binom hu ne sɛ sɛ ɔne ne twe mpena a, wo responsibility sɛ worent dan ma no. Two, ɛsɛ woa na wohwɛ no. So far sɛ sɛbi engine no wo na wodie no deɛ, ɛgye sɛ woyɛ dɛn rent dan. Ɛyɛ saa nneɛma wei nea ayɛ den ɛma no. Bɛrima no ayɛ n'adwene sɛ ɔnyɛ nti yɛn nua baa no ɛde abɛpie mu wɔ fidie mu ase sɛ beebi a ɔte no yɛtu no, nti yɛmfrɛ bɛrima no na yɛnka kyerɛ bɛrima no sɛ ɔmbɛtua dan no sika no ɛnyɛ den ɛma no. Nti abusuafoɔ yɛn nsɛm ɛnyɛ kɔ na yɛnkɔ tie yɛn nua baa yi asɛm yi na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Nanso hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no Yɛntie o. ɛmmra ase. Mpakyɛw, mefiri Nkyɛ Camp na ɛbaa Kumasi ha no. Na ma na mewɔ Gya sɛ wotwa ho sɛ afafrantɔ no na tena ase koom. Na mewɔ Dɔmaa na mekɔɔ Nkyɛ hɔnom. Medi kan kɔɔ hɔ. Nti maa mekɔɔeɛ no, mekɔhuu bla bi wɔ hɔnom. Wokɔ hɔ Dɔmaa hɔ kɔyɛ dɛn? Mpakyɛw, Dɔmaa hɔ na mete. Me maame nua no deɛ wɔ Nkyi. Ɛna mekɔɔ hɔnom, ɔyɛ kyɔɔba a. Nti wokɔyɛ twɛw adwuma ɛwɔ Nkyi ne wokɔhyia beema? Mepakyɛw. Ei, hey, mo mo agyi mi anaa? Kyɛ sɛ mo nam a kasa. Ɛna maa mepakyɛw, mekɔɔeɛ no, bla no huu me, ɔne me kasaeɛ. Ɛna mesi daabi, menyɛ bɛrima nti a mebaa hɔnom. Ɛnso ɛnyɛ bɛrima nti na ɔbɛma ne nakɔda. Wɔbɛka ne sɛ yaa nso ɔbɛwi asɛ na ɔne nada kasa yi. Maa mepakyɛw, mekɔɔeɛ no, akyire mesan baa me maame hɔ no ɛwɔ Nkye na me dan taama so. Nti maa mekɔɔeɛ no, bra no san baa m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Na mesi mepakyɛw, mebɛyɛ adwuma, menyɛ bɛrima nti a mebaa hɔnom. Ɛna ɔde too obi anim sɛ nipa no nka nkyerɛ me sɛ ɔpɛ me. Nti bra no ɔkae na mesi daabi, mede nyɛ bɛrima nti a mebaa hɔnom. Baa wo pene? Maa mepakyɛw, ane. Ɛne gyi mi kakraka ɛdeɛ paa ne ha mo a nti mo deɛ mokɔpɛ adwuma yɛ a na mo san de mo ahan mu so ɛka ho sɛ aha nyɛ yie, aha bɛyɛ yie, second option bɛbɔ a ɛkwan na adwuma no a mekɔpɛ no mekɔ ne ha so atwi wadi ɛdeɛ baabi abɛtena so. Menya ɔdɛn? Menya ɔdɛn? Yɛtu mo fo a ayɛ mo ntie. Na mmarima no wɔn mo pɛ mo ne mo ada o, wɔn nyɛ ready sɛ wɔn yɛ pɛ commitment. Yɛakasa ama yɛ kɔn ho ti atwetwe kasa yi brown tea ne bread. Mepakyɛw, ɔkae na mesi ɔgu so kaeɛ nti na maa memfa me ti mma no. Nti ɔkaeɛ na mesi yo, mate. Saa tam no ɛdi sɛ yi? Maa mpakyɛw, na ɛdi bɛyɛ 2 weeks. Ah, mempere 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 na 2 weeks. Ee Awurade, yee yee yee, wɔ my Ghana Christian country maayewa yi, mempere mempere ni na 2 weeks. Carry on, tete sogyafo aborɔfo, carry on. Ai, carry on ai, madam. Nti maa me maame nua no na ɔsɛ wobaa ha wabɛtena ha akyɛ mmarima biara ba a wosi daabi, wo ne ɔmo ntena. 2 weeks no? Mepatwo. Sɛ na bɔ wei na di w'akyi 2 weeks? Mpatwo, daabi, na ɔni mi m'akyi 2 weeks. Meka sɛ na ɔne me didi. Sɛ memmra ne nkyɛn no, mepaakyɛw aane. Nti me maame nua no ka kyerɛɛ me sɛ me ne no ntena na bla no, the way ɔsi kasa no ɔbɛboa me. Nti still maame no kaeɛ na mente aseɛ. Nti bra no gu so kaeɛ a na mesi okay mate. Maame nso ɔka kyerɛ meka kyerɛ ne sɛ bla me dan taa maso. Afei nso mepɛ sɛ meyɛ adwuma. Bio, wate. Ɔbɛma me sika ama me de ayɛ adwuma. Sɛ mepɛ sɛ mesua adwuma oo, sɛ mepɛ sɛ metɔn nneɛma oo, ɔde sika no bɛma me. Ɛna ma ɔbisaa me sɛ 5000 yɛ? Na mese Na bla no na mepaakyɛw. ɔyɛ deɛ adwuma? Maa mepaakyɛw, ɔyɛ galamsey boss. Yoo. Ɛna mese mepaakyɛw 5000 yɛ? Ɔno ara na ɛkaeɛ. Ɛna mese yoo, ɛyɛ ma me. Nti maa me maame bɛkɔɔ fie wɔ Techiman. Na me nko ara na mewɔ hɔnom, na mefrɛɛ wo sɛ bla mesrɛ wo, menni sika wɔ me ho nti sɛnde me sika. Maame yɛyɛ serious na ɛte a wote asɛ wote sa wodaadaa wo ho asɛ agorɔ bi hu na Ma me wodi no. sika ma memfa ntɔ aduane ni ɛna ɔse Aha da okay bia ɛkɔm wate. da bia ma me sika ntɔ aduane ni da bia ma me sika ntɔ aduane ni aniwusɛm kyɛ sɛ mehu bi da aduanesɛm nko ara. Ghana foɔ maayewa bi da bia bɛɛma ama ne sika ntɔ aduane ni ee Maame boy. pacho sɛ ten na me maame kɔ Wusa fie. wo te hɔ nom yi wo soa nsuo wɔ apampam tɔn a na wo dididi a ɛkyɛn o Pacho a mo deɛ mo di mo ahan mu ɔbɛtɔ aduane abrɛ wo abɛdi wo toa so. Nti maa me maame kɔɔ ɛyɛ fie no Asɛ ɔkɔyɛɛ fie ho nneɛ yɛ adwuma no ho nneɛma kakra nti me maame kɔ wangya me sika nti na maa sika nni me ho ɛna me frɛ wo sɛ bla mesrɛ wo sɛndi me sika ɛna ɔsi yoo wate wo mobile money wura bi wobɛma ne de sika no asɛndi me ɛna mese mpakyɛw yoo mate nti maa ɛdi bɛyɛ 3 days time na mesan frɛ wo sɛ bla message biaa maa yoo nipa no wansɛndi sika no. Ɛna ɔse sɛsi a so wakɔdi akra a sika biaa nni wo ho sika no a ɛwɔ wo ho wode ayɛ wo neema nti mentwɛn wo ba a wobɛ sɛndi sika no ama me na mese bla nti mentena ase kɔpen sɛ ɔbɛfiri Na adɛn na akra wompra no no? Ma mpakyɛw Saa time no ɔne wada? Mpakyɛw. Ayoo. Ɛna mese mentena ase kɔpen sɛ ɔbɛba adeɛ kyee fiti anɔpa bɛsi anwummerɛ mennidiiɛ. Na maame dɛ mekaa saa. Da bia yɛ ni di yɛ. Da bia yɛ ni di yɛ. Wonim wɔ mu. Da bia yɛ ni di mo kɔfa bɛrima a ɔmo na ɛbɛtɔ nnuane ama mo adi. Hmm. Ɛna maame paakyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔfrɛ mobile money wura no ama no asɛnde sika no ama me. Ɛduru baabi mesan frɛ no bio ɔse Tua me daa ɔnnim ka ne tɔ number. credit tɔ nneɛma. Efo ase ne chip ase. Afei ma ɛduru baabi no mesan frɛ no na ɔse ɔnni Sister no ne number. Ah, wɔne wada wie ankɔ yie wadwa watwi wadi wa forget wo koraa wode woyɛ dɛ kasa. Nti ma ɛna me se bla na deɛn adɛn nti a like wo ka asɛm a wo dan dan w'ano saa obi a wo se wo frɛ no ama no nipa no asɛndi sika no ama me no ewie akyire wo se wo nim mobile money wura ne number. Bla ɛna maa me dɛ me kaa sei a nti ma ɔblɔkee me me katee no na ɔblɔkee me. Hmm Awurade Nyankopɔn. Kyerɛ sɛ boys no bi nneɛma a wɔn yɛ no ɔn. Ano ɔden o. Nti ma ɔblɔkee me no me de obi line na frɛ no sister bi ma ɛhɔ nso network nhyɛ da nyɛ papa wɔ hɔ gye sɛ ɔbɛyɛ kɔ a wokɔ gyina baabi na wafrɛ nti me gye sister bi line. Ɛna maa me de frɛɛ no na me se bla mepaakyɛw o se sika no koraa na wo nsɛnde mma me a nkɔmmɔ no a me ne wo diiɛ mesrɛ wo me dan no taa maso. Na wo hyia no ɛde sɛn wɔmɛtua dan ka no? Maa sɛ ɛtɛ na ɛdi 2 months. Eti ɔno wɔmɛtua wo dan ka? Maa me huu no mo me de tuu n'anim maa no gye toom sɛ ɔbɛtua ama me. Ei seesei bɔ ei kyerɛ sɛ adeɛ no ayɛ force anaa? Mpaakyɛw. Bargaining. Sɛ promise. Ei wodi a wobɛtua. Ah promise. Hey. It's prophecy. Sese di ayɛ yi o brief in brief out o. Yes, my lady. Brief in brief out. Yes. Wodi a wobɛtua. Wodi a bɛha adan. Wobɛtɔ aduane. Bɛtɔ credit. Ne chip asɛe. Boys mo ni ɛne ɛsɛ deɛ na ayɛ di no. Kasɛ. Nti Makyerɛ no ɔse ɛnyɛ mmarima biara na ɔmo ne me atena a ɔmo ɔmo aprɔmise me a ɔmo de saa Ɛno adeɛ ano no ɛyɛ ama nokorɛ me. nso na ɔka no ɔse a wonyɛ virgin. Ɛna wabɛhyia wo 2 months, ɔno na wɔbɛtua dan aka. Maa mepaakyɛw o, saa tam 2 months no deɛ, na me ne no ayɛ bibi. Ɔne ne yɛ biribi sɛi ahodoɔ sɛi? Ɔno wo da sɛn? Mpaakyɛw, two times. Nti two times no ɔmɛtua, ɔmɛha adan. 50 million. 50 million kasɛ IBG nkɔhwɛ no nkɔgye sika no. Kwan so a. Kasa, maame. Nti ma meka kyerɛ no, ɔse ne yere wɔ hɔ, ma memfrɛfrɛ no. Ah, nti ne kyɛ sɛ ɔwɔ yere kora. Mpaakyɛw. Wo maame nua no a ne wɔka wo wura mu no ne nim sɛ ɔwɔ yere? Mpaakyɛw, daabi, na onim. Kasa. Ɛna mese, bra na wowɔ yere na ɔka kyerɛ me sɛ mebisa wo a, wo se wonni yere no, me mempɛ obi kunu, sɛ ɔka yɛ anka me ne woantena. Ɛna ɔse nyɛ wo ne, ɛnyɛ ne yere na ɛhwɛ no, ɔno na ɔka sɛ ɔbɛware mmaa dodoɔ a ne yere ni asɛm aka. Ɛna ma ɔka sɛ na mesi me dɛ mempɛ obi kunu, nti mesrɛ wo, bɔhyɛ no a wohyɛɛ me no, fa ma me na wo deɛ memfa nkɔtua me dan ka na wode tena wo baabi, because obi kunu deɛ mempɛ. Ɛna maa mekaa ne sa. Nti braa no still na mahu sɛ ɔɔdaadaa me, wablock me. Mefrɛ no a, number busy saa. Mede obi line so frɛ no a, na ma wapeke. Ɛduru baabi koraa, ɔpretend te sɛ ɔnnim me baabiara no. Na mese menti megye obi phone frɛ na mekyia no na ɔgyee so. Ɔgyee so no, ɛna mebisaa ne sɛ, mepakyɛ, woahu nipa korɔ so nipa korɔ? Ɛna mese, mepakyɛ, wo sɛ wohu abaayewa bi a ɛfrɛ no Vera ɛwɔ Sister, Kurodu? Ɛdeɛ na asie? Ma mepakyɛ, ɔhyɛ me bɔ sɛ ɔbɛtua me dan ka, ɔbɛma me. Nti ɔno ada mmienu nti ɔmɛtua dan ka, ɔmɛha ada ama wo? Ma mepakyɛ. Nkwasi asɛm sɔle firi akɔ. Nkwasi asɛm na wodie no. Hwɛ, Vera, meɛnka nokorɛ nkyerɛ Ma, nipa. ɔno me- Tietietie, saa nkwasi asɛm no bi a maayewa a maba mafa a mode nam no, ɛsɛ ɛka nokorɛ kyerɛ mo. Wohyɛ ana yɛ virgin, wama sika ntɔ aduane ani? Daabi. Sika no ɔka sɛ ɔbɛma wato aduane adi na ama? Amfa ama. Wamfa ama wo. Ɛno deɛ afan na obi ne wakɔda nti ɔkɔ ha dan ama wo deɛ, ɛdeɛ sɛ Ogyina so. Asɛm na mode ba yi, ɔwɔ yi. Hello. Promise afei man. Hello. Papa ama ɛ. Ɛgya. Na ɛte sɛ? Nyame adom. Chris, mepakyɛw, ɔhene ni na meka sɛ o Ahemfie TV so nie, Kumase. Amfa ne foto ama? Mpakyɛ, daabi. Anka yɛde ne to so. Chris, Christopher, wotie me sɛ woanyi ansɛm no a me ne wo ka no, woambrɛ wo ho aseɛ nti a mede wo picture bɛto TV no so o. Yo. Wonim abaayewa ɛfrɛ no Vera? Hello? Yes. Wonim Vera, abaayewa ɛfrɛ no Vera? Maame, ɛdin bɛɛ na onim sie ne frɛ wo? Ma mpakyɛ, Vera na. Vera, wonim no? MCR, momfa Christopher picture nto so ma yɛn so ɔnkasa a na obi ɛhu no wɔ Ghana ha. Yɛmfa nto. Madam, madam, madam. Ne yɛkasa wo ho deɛ meka nyinaa wotie, wompɛ sɛ wobɛkasa, wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn? Akwaraa na wo ne no akɔda a ɔse wo so wobɛha ada ama no. What the hell is that there? What the hell, what the hell are you also talking about? Okay, wo de for me, wo yɛ ɔbaa sɛ ɔbaa. Mede picture no na wamfa ama ka mede bɛto so. I am telling you. Ghana hyɛ wase a. Mese wo so woyɛ kɔhyini bɛɛma, woyɛ kɔhyini bɛɛma sansani. Sɛ wokɔ promise obi. Christopher. Kwasi ate sɛ wo. Woyɛ lucky sɛ akwadaa wei amfa wo picture Wɔde ama. bɛba kyena. Ka wobɛhu. Yɛde bɛba ɛ kyena. Ɔkyɛ kɔpɛ no picture Wɔde bra. tantan kwasi ate sɛ wo. Kɔhyini. Yɛkasa wo. Kɔhyini. Aboa dwan. Saa frɛ no. Telling you. Saa frɛ no. Saa frɛ na frɛ no ma me. Kwasi ato. Mo nenam na mo ha nkurɔfoɔ ma maayewa. Wɔ promise no. Ɛna ogya no. Woyɛ Christopher wɔkɔyɛ sɛ Aboa, wode ɔba me woyɛ kasa. hwan? Who are you? Who do you think you are? What do you mean? Kurase ni mo nenam nkuraase ɛna mo ha nkurɔfoɔ ma ma. Amanfoɔ mma. Odwan. Kwasi kasa ase who you are. Mese wamfa wo picture, wamfa wo picture na ama. Akyire de bɛto Na so. wɔkyena mama no akɔpa aba. Wɔnim sɛ apɔnkye Na deɛ ɔpɛ no wayɛ. Wɔte sɛ wo. Wodi pɛ no wan. Adɛn? Kwasi Na mo ha nkurɔfoɔ ma ma woyɛ bɛ, woyɛ ɔba. Ɛkyɛ yɛde wo picture bɛto so. Kwasi adwɔma ama kwani picture to so. Odwan. Apɔnkye te sɛ wo. Mese ɛɛ Christopher Yɛbɛbɔ akɔyɛ. dua, meka papa na yɛbɛbɔ dua. Ɛne ɛgye ɔde Wɔdi hɔ a yɛbɛbɔ dua. Wode Sɛ ɔde ne kɔte awura otwa mu a, yɛbɛ. Difo. Kwasi ati sɛ male di momfa nkyɛ me momfa nkyɛ me momfa nkyɛ me. Difo ayɛ sɔfo panyin. Ɛnyɛ wei kwasi adodo wei kwasi adodo aboa wɔn yɛ maame anya abotɛ no kasa na ɔhyɛ bi to asɛm. Mesi woyɛ sɔfo panyin. Momfa nkyɛ me amale di odwa wate kusie ba. Sɔfo wada roma. Kwasia. Mesi ɛ. Yɛbɛbɔ ndua. Kɔpɛ ne picture bere a ɔkyena. Yɛbɛbɔ ndua. Yɛmfa ne to TV so. Nonsense ade mo gyimi gyimi saa. Wo promise obi akodi na ka kyɛn sɛ wodi wo mene 50. Wowie a woabrɔko no. Wowie abrɔko no. Wonim sɛ ɔyere na ne ne kɔda. Ada yɛ ada woyɛ saa. Nonsense. Nkwadaa no na wɔn agyimi wɔn nim nyansa. Yes. Nonsense. Yɛbɛbɔ odua. Ogyina so a wɔntie sɛ sɛ Christopher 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 Hɔkɔe. Wontumi wontumi wobɛdwane. Mfi ne bio. Mese maame wɛn. Baabi ɔkyerɛ bɛnya ne picture biara. Kɔpɛ bra. Na mefa ne picture nto TV ne so. Na ɔmfa yɛn nkɔ baabi ɔde. Na baabi ɔde bɛkɔ bi ɔmfa yɛn nkɔ. Ofui. Wakɔ akɔ daadaa obi babaa. Sɛ wo wo no ɛne na akɔda. Woyɛ frɛ wo a wobɛgyimi wo ho. Ɛɛ, wo nso tie na meka asɛm kyerɛ wo. Mo gyimi na mode nenam no, mpratwe ɛnyɛ by force. Ɛnyɛ force. Ɔhyia wo na wonyɛ virgin. Na wonyɛ virgin. Ɛna ɔne wakɔda mmienu a, na wa promise wo sɛ ɔbɛha dan ama wa. Ɛno yɛ naba sɛ force. Yɛbɛgye ɛdan. Sika a ɔka sɛ ɔde bɛtɔ wo ama woatɔ aduane adie a wamfa ama wo meɛ no ho asɛm na mede bɛka na dan asɛm no deɛ ɛyɛ sae sɛ ɛyɛ sae sɛ awuraa wohunu na wona dɛm. Maame paatwɔ baabi a na mewɔ sei. Maame maame. Eti wokɔ akɔfa nipa no a agenda a wode kɔ no saa agenda no a wode kɔ ma no nsi na ɛmmoa. Difoɔ, mmaayewa nte aseɛ sɛ mpena twe ɛnyɛ investment. Me me ne wo yɛ adwene. Sɛ barima bi se mepɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me nante a, ɛno na mede me haw. Sɛ wo daa ka wo six months na wo te wo baabi no, obi a bɛfa wo 2 weeks pɛ no, ɔno ɔmɛtua daa ka. Mete aseɛ, but my lady, wo nso kɔ promise na yɛ dɛ bɛrima. Ɛyɛ mmarima mu su. Bɛrima bi afɔ ɔba a, ɔka asɛm a ɛbɛyɛ wo dɛ. Ɔne no nso de ato n'adwuma yi o. Wɔde ato n'adwuma ne kɔ agreement ɔkrataa so. Krataa bɛ na kura. Ma dadi vɛla asɛm ɛyɛ kɔ akyire o. Ɛdeɛ bɛ vɛla asɛm. Vɛba. Vɛba okay ɛno asɛm no kɔ akyire o. Eti sɛ bɛrima so kɔ se ɔbaa ne pa a, o so ka kyɛn sɛ maame mepɛ o. Ebi a ɔtwe pono ne mɛ mede bɛma wo. Na ma lady deɛ ɛyɛ meya no koraa ne sɛ wo ne ɔbaa di awie na wamma ne sika sɛ ɔmfa ntɔ aduane ni. Emu ɔya. Ɛno deɛ mu wɔ ya paa sɛ wobɛtena hɔ na ne ɔbaa bɛda na wowie ɔmma no chop money, womma no sika sɛ ɔde bɛtɔ aduane adie na wɔgyaa no na wɔbɛka asɛm sei ɔdene wahwɛ ae wobɛkasa tia wobɛkasa tia na wososo paa nokwasɛm wogyimi paa ɔba kama paa ɔba kama paa sei Na wei bɛ dada kyɛ sɛ wo galamsey sika nti. Ne kɔ sɛm yɛrɛ bɛ to so na ɔde galamsey sika no ɛde akɔ court. Wei concert party ɔho ɛho nti saa promise no. Atɛm dabi. Yɛsi yɛbɛ yɛbɛ fish out a ɛketewa bi picture na egyina ha yi. Ɛpɔɔpɔ esisi wo ha. Ɛne ohene pɔ. Ase sweet bad a egu tete si fuma esi taxi wura efi tia efi tia bɔ ho 2 weeks. Wɔn adeɛ bi etwatwa wo ha. Te sɛ sweet bad a egu tete si fuma esi taxi rank efi tia bɔ no 2 weeks. Galamsey sika ɛha adwene. Ɔn maame wodi nkwasasɛm. Ɛyɛ mo fa bɛ wei sɛ ɔne ne wo a ɔma anim nyinaa te sɛ aboa pɔpɔn. Bɛrima wɔ mi ka kyerɛ pɛn sɛ ɔne ne wo pɛ ɔma ni ɔba kama sɛ wokɔhyɛ obi kyɛ sɛ galamsey sika no gold sika no ɛna mo gyim saa ɛna mo de guɔ ne yɛn kɔ sahwi ne yɛn kɔ manso yɛn kɔ pɛ boys no bi wɔn bɛfa wo wei wɔne wo a wɔne wo baabi a o because mmaa ne ba na ɛba Ana masɔ mu no makogu hɔ? Enti nkoasɛm a wodi yɛ yɛ wo na ɔdi nkoasɛm. Na me deɛ mmea ne sɛ wɔne wo da wie yɛ wɔntumi amma wo sika ntɔ aduane adie no ɛhɔ ne ha adwene ne yɛfrɛ wo a ka nyansasɛm ebi ama lady sei ne baayɛ sei ne baayɛ ababɔ na ɔpɛ deɛ yi kakra bi a ɔbɛnya bi afa dom no because nada sɛ ɔka sɛ ɔbɔ dua ɔbɛnya wo ɔbɛkum. Difoɔ, sɛ yɛnyae saa nkwaseasɛm wei a mmaayewa no redi no ne yɛsosɔ wɔn so a, Ɔmo bɛba da biara. Ɛdeɛ nti ma mmarima no Ɛno nti wɔne. ɔmo mmaayewa no nso ntie. Mpratwe ɛnyɛ investment. Ɛnokwasɛm nie. Woyɛ abaayewa fa wo nsa yɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma, mhm. Sua adwuma, pɛ biribi fo abrabɔ yɛ. Wokɔdi barima akyi sɛ ɔsee mepɛ, ɛna mese mempene, ɛna yɛse mempene, Ɔpromise me. ɛna ɔpromise. Barima no te ne baabi ɛna mefaa phone sɛ ɔmmrɛ me sika ntɔ aduane ɛna wama me aduane ɛna wɔse afei deɛ wablɔko me 2 months ɔbɛtua da ka wɔ berɛ ohuu no na woni baabi te Ɛne dada nokwasɛm. sɛ mu na gas ne di. Ɛne nokwasɛm. Enti yɛtu mɔmɔne yɛtu ɔkrafo. Enti mmarima se yɛnyae adaadaa no. Kɔ ne straight, ɔte ase ɔte aseɛ. Wonni biribi a ɛmfa Abaayewa nkɔdaadaa. Vera, wogyina wo ho dendenden. Fɛfɛɛfɛ. Fɛfɛɛfɛ wobɛtumi de wo nsa ayɛ adwuma. Ne yɛdi ani di ama Ɛna wo. mehyɛ dɛm na ɛkɔm de me na mefrɛ no Ɛkyɛ sɛ sɛn? ɔntɔ aduane mmrɛ me na me maame atu kwan na wama me aduane. Enti womfɛle. Ɛkɔm de me ɛkɔm de me no. Kɔ ne tu nkɔto nkasa wɔ ho no kɔ asɛ na wɔdie no. Mede bɛyɛ adwuma. Deɛn? Mebɛkɔ akɔfa nneɛma abɛtɔn. Wonni capital de bɛyɛ adwuma no. Ice water yɛyi tɔn ayɛ sɛn? Nokwasɛm. Ɛnɛ wohia hwee. Wokɔ baabi a wɔn yi tɔn no a yɛbɛyi hyɛ bi ama wo wotɔn bi ɛkyɛn wo. Ɛne drinks. Wopɛ sika de a capital yɛ adwuma. Wɛ. Kyɛ sɛ madam. Enti girls no mo nyae. Nyɛ bɛrima bia na ɔhyɛ wo a ɔda kaa mu a na wohu girls no sɛ ɔmo kɔ kaa mono no ho ɔmo awurowuro glass no a na nti ɔmo no bɛto so dɔ nyame na nti ɔmo no bɛto so akɔ kaa no ho no asɛ kaa ne se na atɔ ama no ɔho bɛrima no nso ɔnya de wotena kaa no mu wie pɛ ɔnya wura ho pɛ Kɔha nkurɔfoɔ ma mmaayewa no daadaa wo sɛ wotɔ w'anim apapɔ sɛ sweet bad Na wo wo- wo bɛfa obi ba baayewa ayɛ ne sei Aba. agya wo yere atena fie Ae, sɛ mewɔ wo ne ne yere. da wie na abɛka kyerɛ ne sɛ Mewɔ ɔwɔ yere yere. na ɔbɔ odua a ɛnkum. Ɛbɛnya wo mane deɛ ɛbɛnya wo. Enti mmabaawa yɛ sɛ montie, monyae sɛ wei yɛ galamseyni, wase me pɛ, ɛdi nka wato wei ama me, watɔ aduane wei ama me, watɔ atade ama gyae ɔne wo nyinsɛn yɛ Ana wo Vera fiw. wonyem? Maame pakyɛw daabi. Ne nyame na ayɛ wadom ɛnyɛ bibiewu wofiri mu fi sua nyansa wonyiniyɛ wowɔ fɛ aberante wei pa de sɛ sɛ mepɛ duasa ne kɔsɛm ne mepaa deɛ megyina wei sɛ mba no na akɔfo yɛ a mɛbu apira wo mekɔ abɛba aberante wo de wɔn nsɛw Second ne wei na wɔwei wɔn nsɛw ne wei wɔbɛwo ne wobɛwo nkwase ama na agu fie hɔ ɛdɛ nkɔ asɛm no no. Mese yɛ ma no up to ɔkyena ibj mo ne ne nkasa ampa bere mu. My lady, meda ase pii, Nyame nhyira wo papaapa ɛne adwumaden yɛ a woyɛ de boa Ghana ne Asanteman. My lady, eh, me nua baa yi mɛtu no fo na aka aka mmaa no nyinaa. Yɛbɛsrɛ sɛ nnɛ mmarimaa no wɔn nyɛ wɔn adwene ɛna ntorɔ ne nneɛma nti no wo nam ahwɛ wɔn ho yie ne pɛ adwuma yɛ. Hwɛ n'ano bi ɛne my lady tie a na ɔka ɔse sɛ ɔbaa wɔ adwuma yɛ a bɛrima korɔ ɔse ɔpɛ a ɔsuro. Ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔpɛ wɔ ehu kakra wɔ mu but ɛkɔyɛ sɛ wo na ade wo haw nyinaa ba a afei ɔfa obiara na ɔyɛ wo deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo. Nti yɛbɛsrɛ yɛn nua mmaa no, yɛsrɛ mo sɛ duru baabi a momma mo ani nna hɔ na mmarima no nyɛ hyɛnhyɛn nyinaa na ɛyɛ sika. Wo tee sɛ ɔyɛ galamsey, ɔyɛ boss o sɛ deɛ nti wofi sɛ no bɛnyɛ noa no no. Ebi koraa obi na afa no adwuma na ɔde car na ɔte mu na ama na ɔte mu. But wohu no sɛ ɔbɛtumi aboa wo ana ɔpɛ wo a use wo no so deɛ ɔbɛhyehyɛ wo bɔ. Woate deɛ meka no ase? Ɔbɛhyehyɛ wo bɔ. Ɛno bi ne nkwasea bɔhyɛ yi a wɔahyehyɛ wo a ɛnnɛ yi wode no aba abɛpia ha. Enti mɛsrɛ sɛ sɛ wokɔ baabi sɛ wokɔyɛ adwuma wote ɛyɛ dɔmaa ana wakɔpiam camp Inche camp nyɛ saa. Ɛkɔyɛ adwuma. Adwuma nti na akɔe. Adɛn na woma w'ani nkɔ adwuma no so? Ɛno ɛno ɛno. Ei. Ɛno na wɔn nso wɔn ani kɔ ho. Mese mmarimaa no, wɔbɛba sɛ hann bɔfoɔ o, ne kwan a wɔde wo bɛfa so no, wo sese wɔn ani atutu agu wo nsam. Ama sese wo bɔhyɛ a wo ɔhyɛɛ wo no, ɛno nti wofiri ɛyɛ ɛka no dɔm aduru ha sei. Ɛduru baabi a momma mo ani nna hɔ na deɛ ɛsɛ no yɛmfa nto na mmoa. Na my lady, yɛmmra yɛn nua mmarima nom bi so. Sɛ sɛbi wontumi inspire nkɔtwerɛ. Daabi. Ɛdi nkan, ababaa yi kura, my lady wadi kan abu ne kwasea. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, Woka kyerɛ no sɛ ɔbɛware na wonni yere. Wahu? Ɛna akyire yi, wohu no sɛ afrɛfrɛ no reyɛ adɔɔso nti, afei wowɔne no sɛ, Mfrɛfrɛ me saa biom, na mewɔ yere. Na ɔno nso afrɛfrɛ bebrebe yi. Ma no te sɛ ɔnim sɛ wanya ne love. Abɛwaduru kyikyire na abɛwɔ. Ɛnokwasɛm. Bɛrima koraa na ɛsɛ sɛ ɔfrɛ wɔ Ma no paa. deɛ nokorɛ. Desperate a wɔayɛ. Ma no deɛ Ɛna nokorɛ. mefrɛ no sɛ ɔntɔ aduane ma me. Wɔmfa, ɛna wabrɔke me, ɛne ade. No my lady. Awurade Nyankopɔn. Enti yɛbɛsrɛ nua mɛɛma no. Fine, deɛ wode woatu wo ho asi hɔ sɛ mmaa no wobɛpɛ a, deɛ wowɔ no, ma nipa no hunu sɛ wei na mewɔ, wei menni, mewɔ yere awuraa mepɛ wo, wo ne me bɛtena. Dabi, my lady, wogye tom sɛ ɔne no bɛtena a, afei ɛno no ɔyɛ aware sɛ na wonim sɛ ɔwɔ yere. Ɛtɔ so bianko, ka adeɛ a sɛbe w'ahoɔden ntumi. Sɛbi wo nyaa no ne ne nnae, ɛkwan a na afa so a ne no ɛnante yɛ different. Wo nyaa no ne da, ɛkwan a afa so a ne ne da ɛnante no yɛ different. Woakɔhyɛ ne bɔ sɛ menya wo ne wo tena a, wopɛ dan, mɛhan ama wo, wobɛsua adwuma, mede bɛma wo akɔsua. Na afei deɛ nti na ɛnyɛ ane ne da mprenu pɛ no, afei de woablɔke ne line. 2 months na Ah, 2 months na ɔne na da mprenu. Ɛne mu sika dɔdɔɔso sɛ wokɔfɔ Malady. 2 weeks pɛ, ɔsɛ ha dan 50 Malady, million. Me ne odiifoɔ deɛ. Asɛm ka na O mede twɛn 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 wano fia sɛ apɛtu prɛ. Me ne odiifoɔ de, Malady. Saa nneɛma wei sɛ yɛyɛ ni da o, yɛyɛ nkɔhyɛ bɔ bi a, odiifoɔ wo bɛhyɛ bɔ. Dabi, Malady, bɔ hyɛ sɛ ana no kura tie sɛ bɔ hyɛ nyinaa so ne yɛdi so a. Malady. Kɛgyako. Gɔno nhyɛ bɔ. Malady, yɛn ho afoɔ mo nhyɛ bɔ. Deeper Life nhyɛ. Nti duru baabi a, ma mo nkɔdi bɔ hyɛ akyi wate. Wɔn sɛ deɛ bɔ hyɛ di waduro. Malady, mɛhunu sɛ krakye no, ogu so ne producer kasaa. Ɔkasa na edin no, ɛm sɛ ɔsan de different na aba. Eti boy no, Malady, ɔbɛyɛ criminal. Ɔyɛ criminal. Ebi sɛ ɔsesɛ ne din. Na hwɛ na n'ano N'ano pɔ sɛ, n'ano pɔ sɛ deɛ. Kyekyen. Kyekyen. Kwasi Ɛna ampani. dompe bi esi a. Etuatua n'apantan. Sweet bad pɛpɛpɛpɛ. Malady, hwɛ sɛsɛ a A wɔde wotete bɛnante si a fam. akwadaa yi baeɛ, Malady, ne nsɛm a ɔka no, wɔse Na wo nada. woyɛ bununi a, bununi ne wo abɛtena ti. Malady, ma menkyerɛ wo. Wowura fi wo nneɛma anaa? Malady, ma menkyerɛ wo, ma menkyerɛ wo. Yɛde nananom ne yɛde tete yɛn. Bi. Menti no wayɛ kom bɔ ne dua. Guys. Maame, mehyɛ da ka me nana bi a Ɛmɛka sɛ wohyɛ da na woagyi mi nea woka nea tia sɛ wobɛhu sɛ asɛm nea woka wo sɛ wohyɛ da. Mede me nana Twɛn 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 na agya atoatoa no otoatoa. Malady, adeɛ wei deɛ, momiɛmfoɔ nkɔ parliament no, ɔmo nsan ma meɛ. Mekura me sinafo ne me mekosua no gu ayi mu yawa podua kura me na mahyɛ me batakari, mewura me so mesrɛ mo nsan aseɛ ma me na nneɛma yɛsi agye. Malady, awura ba bɛpie fie a, wɔse krakye na deɛ ɔde ayɛ no, ɛnyɛ sika no na kyinkyina Ɔso n'ani. nkwaseabuo ne ɔde abu. Ɛno na ɔpɛ so ɔka, wɔ se ɛyi sika no deɛ fa ɛyɛ sika wɔpɛ bɛte kwan a ɔfaa so a watena ase, wɔ so watena ase akyɛ kakra o, ɛyɛ a wadɛɛdɛɛ na wanya ne nada mprenu, owie wayi n'ani no ɔde ne Na ba. deɛ na deɛ moda he bɛrima yi n'ani anye ho ana? Vera baa deɛ ɔne bɛrima akɔ dan mu a na mo da a waa wobɛhu sɛ na neɛ ɔne wo da he n'ani gye ho adɛ ɔne wo da wie na biribi ankɔ yie wɔ nan yi mu anaa? Ma mepaakyɛw, nyɛ saa. Na mmɛ nti no ɔyɔ sɛɛ yi? Ma mepaakyɛw, menim deɛ ntia. Malady, asisie na krakye na na Ɔsɛ nso bɛsisi. Abɛɛma he adwenbɔne yɛ ne tiri. Ɛn. Deɛ ne ho hwa. Difoɔ tie, difoɔ, difoɔ. Ɛna wuti sɛ deɛ ɔyɛ deɛ wɔyɛ. Na ɔnya ne nnaayɛ. Ɛn nso so se hɔ hwam. Emu ohwam he. Malady, wosɛ bi. Wode nsa wɔ mu ahia. Malady, deɛ ɔsɛ ɔyɛ ne sɛ ne mɔtoa mu. Ɛyɛ a meyɛ nkyerɛkyerɛ woman of faith, ɔyɛ platform so a mesɛ baa deɛ. Abusuafoɔ, mi de obi bi ase sɛ ɔgye bɛɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛbaeɛ na yɛn nua baa yi, ɛyɛ asɛm o. Abusuafoɔ, ɛyɛ asɛm sisi adeɛ. Mmarima no, mmaa no kyerɛkyerɛ mo nneɛma bi. Wonya besi ne pɛ na wonim sɛ engine yi wo na ɔride a, ɛgye sɛ one or two things bi a ɔdemand fi wo nkyɛn a, you are you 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 have to you have to provide. Eti ɔbaa no, mepɛ sɛ mebisa no sɛ, na nka ɛnyɛ sɛ bɛrima no hyia na ɔ ɔ ɔride engine na ɔka akɔsi sɛ ɔni dan a na ɔda mu. Nti bɛrima ni hɔ a, wo ɔbaa no nso wonni hɔ adi nti na biribiara mode to bɛrima nya ase wo pɛ ne yɛ a, ɔkyena ɛkɔm de me mini di. Bɛrima no nso deɛ, ɔbɛfa wo, because according to yɛn nua bɛyɛ ase, bɛrima no kwa wawale wawale o, ɔne ɔbaa na ɛte. Nti wei wɔyi so engine ne free, wɔyi so ne free sisi a na ɔno ɔntua dan sika no, ɛnyɛ ade a ɔbɛtua. Obi a wokɔ akɔpɛ adwuma, ɛno ara na yɛ maame kaeɛ no, obi a wokɔ obi ma nso sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma, bɛrima ɛna ɔde esi w'ani so wakɔ hɔ sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma, bɛrima abɛsi wo pɛ, wapene so, mɛmfa wo bɛɛdi nea nko. Nti mibisa ne sɛ, adwuma no a ɔreyɛ no, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Wo main focus ɛyɛ sɛ wokɔ hɔ sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma, nti adi nti na adwuma no we wama adwuma no atete afi w'ani so, ɛna sisi ano bɛrima. ɛna wode wo focus ɛkɔ no so. Yɛsrɛ mmaa no, mokɔ obi maa so na mokɔɔ sɛ mokɔ akɔyɛ adwuma, mokɔsua adeɛ, mokɔ sukuu wɔ hɔnom a, yɛsrɛ mo, ayɛ a momfocus. Sɛ ebi wokɔ hɔ kɔ akɔhyia bɛrima mpo a, hu ne sɛ this is my focus, this is the main reason why I'm here dɛ mebaa ha. Nti sɛ me ne bɛrima koraa te koraa no a, mɛma no nyɛ den ɛnyi me focus no nyɛ den ɛmfi hɔnom. Na mmaa no binom, wɔn kɔ baabi na wɔn kɔpɛ adwuma na wɔn yɛ adwuma na wɔn nyanya bɛrima pɛ na wɔn agye adwuma no na wɔn de wɔn bɛɛ de nea akɔ akɔgu bɛrima no so. Bɛrima no ɔbɛgya wɔn a yɛahyɛ wɔn kawa koraa, wɔn gyae na onye obi a ɔne wɔn retwe mpena. Nti yɛmfa yɛn nua bɛyi asɛm yi ntu yɛn ho fo. Ebusuafo, ha ɛna mede mo ebesi. Hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Medi ɛde ka kyerɛ maame esi ɛne sen yɛbɛsan so ɛdi nhyia mu ɛwɔ fidie mu ha se nso ebiom. Ebusuafo, makra mo.